Obala and so I shall link in the amami. Obala and so I shall link in the amami. Me church will be in I am spending just 30 minutes. I am spending just 30 minutes. Today, I will not spend more than 30 minutes. So exactly 8:30. I'll log out from online. So, Oba mamentonka. Ochiachi amu nyina nwumre. Bia obia mechiawo asundwiem. Nya bone kwa so. Chiamu nyina ya no wa share link na mami. Josephine to say I believe so way. Ebenezer Ohini Tachi. Mechiamu nyina akusia sewa Patrick Ahin. Mechiamu nyina Roberta Dukusi Shina Tony Silas Mensa Richard Nana J Mechiamu nyina Kwame Apia Dr. Drew Sobujima Mechiamu Mary Boatma chairman to say Yafori Iva Dubuahin to say James Edward to say Stella Champon Elizabeth Odru could not do Mary Nana Kunadi Yadom, Bacho Mechiao, Gideon, Bacho, Mechiao, Sophie Shadrach, Mechiao. Oh, wow, that's very nice. Amia Queer Beauty, Mechiao. May this Nyako, Mechiamu now. Wow, it feels so great to have you people live on OPATAFUOR YouTube channel. I believe you all are doing great. Ivy Brown, Michiam, Doreen, Sewa Brefo, happy birthday to you. Afisa say na rade do kwa dum fufuru. Na rade ama wakoma so ade nyina ba mu ama. Ami shiraw na enka wonne wo yafuru mu aba Doreen. Kofi Panda Multimedia. Echiao. Enumre mi udi nkomo ketu bi na Makate from the lie. And then my bread, baby, I'm calling my bread. As usual, I say what we say. And then me near me deep spiritual works. Yambe. Polesuman, Michiamu nyina. So, wow, on the 21st of this month, right, Panda? So big ups to you all. I understand that. A lot in the course. So Rexford Boache. Is this my Rexford from Akosumbo? And I don't know yet. Only Ransford and now Rexford. Okay, wow. George Boedi Amwa. Okay, UK. Rexford, you are from UK, right? Sorry. Enti, mami ni unin komobi. Adia also atiasi and say, all humans are different. On a literal sense, people say that. Sorry, I'm in country. Mechiao Kizi Ampadu, Mechiao Mina, Mechio Bia, Metuaso.
amini uni nkomo bi akaye in 25 minutes na yapon. Vida, good evening. I know almost see any penny na ye pet. But idea was all tears any penny na ye pet. The biarada. Obia ne said you Yankopon si born. And then me the adwene bi show you. Me the adwene bi show you when you now the akoda. Now I am ho adwuma. Ade also ɔte ase ne sɛ abrabɔ na ayɛ bɔ na akukuruhwi ase ka ho. Akukuruhwi ase ka ho. Enti abrabɔ no akɔyɛ te sɛ onipa ensuo afaw na opese opie firi ensuo nim. Na nsuo ni de wokɔ bo sɛ opre ohomete oso ahaban bi mu ofi sɛ sa ahaban ni betimi aso mu am wagina ubehu na ayiw oso dua bi mu ɛwɔ nsuo no mu ubehu na ayiw sa na brabotio. When you mature in life obaba beto said the American obaba beto ase ya yeboa. And Simpson, good evening to you, how you doing? Now obaba beto ni omas obi wo ha shebre ene enkrabia mu nsam ntino ubedi akon pa wo wiase yi abrabɔ na wobɔ no wobɛdi ako wɔ abrabɔ mu saa wobɛdi ako a ɛnyɛ ako ketewa obi wɔ hɔ amantamu a yɛwɔ to yɛ efie a woba bɛtɔ mu no sɛdeɛ efie no teɛ ɛne sɛdeɛ efie hɔ su ɛne ɛhɔ teɛ no wobɛdi ako paa wɔ abrabɔ mu yie na yɛ ate aseɛ sɛ ahwiase a part of human life. The entire obi hwiase ana obi ye bibi a men fansere no men fansere no obi a waye bibi a enye ne boapaye men fansere no because when unyini a obeti ase se abrabo no ye nyini no omoma ye te ase se life is straight, but life is straight said you. Sometimes your curves be your life more be initiated. Now idea I very interesting is say curve bia and I say people be obedru obiara ebeka wonko a wa abraboni. Enti ade se woko abrabɔ no wanko a obie no obefiri baabi abema wa mo de se woko wobɛko obi wo ha baabi a wofiri no efie na wofiri mu no efie hɔfoɔ no wobɛko ahohom a wofie hɔ no wobɛko sa ahohom ne woko no ma ntimi wa ombewura efie hɔfoɔ mu wo nua no mu wo namfofoɔ mu wo wɔfa no mu wo soa mu ombewura sa nkrofo no mu no de afight jitum se aninguasie ekanipa abrabɔ ho fa saa adwene ne se otiri bebre abamu abu niema na nka onyankopɔn wɔ pepa edi tirimu popa edi manipa binom but somewhere along the line no oma to form because omo hwiase anase baby omo nansi no epetiri to form na ọmọ anya obia amana nso ọmọ abeti ama ọmọ ansọre etu ọmọ akade ọmọ aka no aya de bia me ka kire ọmọ eben me se Bible na ekura mo na amode kọ na amode ba no mo fa hye mutirim se wo mo aya twere ọmọ ho asem wo Bible no mu nyina no obia nu ha oyɛ tini ni Jacob tumfuo na de na adom ni na hu mobro ehu sankrofo ne mobo efiri se David no te se wa
Be kura de we better than David, because David knew what to say so. David knew what to say so. No she nine and papo and ye nentwie and send Urade eto nsa frɛ na mana befie edi abedware no ayi nkonso afiri ne so amana baye bapoma ene otitire wo Israel mu nyina. Nanso ebi awokra de wonhwɛ nantwie so wonte srɛ so bi awokra wasi ufie bi awotime nya sika rent apartment o 2-bedroom bi o 3-bedroom bi and now single room self contained bi na wo hye fashion utrim sa abrabɔ no enye straight sa edurumre bi a wo ho bɛkɔ akodi kam edurumre bi a wakwan na kyea edurumre bi a wo bɛtɔ fam but ni nyina no lock wadwene sɛ wo tɔ fam o hwiase o ye dey o still you will push hard wo bɛkɔ aya me ka kyerɛ onipa sɛ wo ye bɔne a ho sɛ wo ye bɔne a bro nyame nkyɛn na no me ka kyerɛ me Pentecost of panyini bi di nkɔbɔ ana na all brief me the Church of Pentecost omo doctrines ana me ni di nkɔmɔ na me ka sɛ sɔfo ma me musa question sɛ obi hwi ase a na ɔtɔ fam a wan ne betimi apagya no ɔsɛ yɛ Awurade nam sɛ no korɛ na sɛ obi hwi ase wɔ asafo ne mu ne yɛ kase yɛtu na sɛ yɛ apam no ɔnkɔ ntu fi sɛ ɔbɛ n'ani bɛgye nyame mu bio oyɛ din ana me se enkanyame som mu na yɛ papa no sɛ obi hwi ase mmomu a ɛna wɔ sɛ kɛ yɛtwe nipa no ɛde ne bɛn ne yɛhyɛ ne nkuran ɛfiri sɛ deɛ ɛpam nipa no nyɛ bi na ɛpam wo efie a me ɔpatafoɔ me firi mu no ɛnyɛ saa fie no na wo firi mu enti deɛ ne me bɛdi ako no ɛne wo ndi ako deɛ ne wo bɛdi ako no ɛne me ɔpatafoɔ ndi ako na nokwasɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɛnyɛ nipa nyinara ɛne bɛnya ahoɔden atimi atia gyina ɛwɔ abrabom ɛne ɔbonsam adi asie atimi adi ne so nkonim sɛ wodi nipa ɔha ɛne bɛkɔ akɔgyina ɔko ano a ɛyɛ kakra bi na betimi ako adi nkonim ɔmo aka nyinaa no ɔmbɛtɔ fam enti Awurade Yesu Kristo ɔka asɛm bi kyerɛ Peter na ɛno na yɛ me dɛ ɔse Peter masrɛ de ama wo enti sɛ wotimi gyina wɔ abrammo mu a yɛ no wakae wo nua asuafoɔ no ɛnketewa no yɛ akae wɔ mo ɛyɛ akae ma etiw mu ɛyɛ akae Luke mu ɛyɛ akae John mu ɛyɛ akae Mark ɛyɛ akae John Revelator so wotimi gyina ɛyɛ akae wɔ mo ɛfiri sɛ wo Peter deɛ masrɛ de ama wo enti Yesu kura nyansan mu no onim sɛ abrabɔ no Peter ɔmfa no for da ɔne abrabɔ bɛdi ako meyɛ nipa bi a ministry me mfa no easy but adeɛ wɔ me tiri mu no sɛ menam yɛ a mekɔhyia ne nguaseɛ a deɛ wɔ me tiri mu no ɛwɔ sɛ mede ne nguaseɛ no mefa mu na meko ɔkoden ɛkɔ m'anim ɛfiri sɛ ɛnyɛ abere bia na onipa bɛgyina baabi abɔ waba so yɛwɔ mmerɛ bi a obi bɛgu anim ase yɛwɔ mmerɛ bi a obi bɛka deɛ anim afa ho yɛwɔ mmerɛ bi a deɛ wowo nim no ɛno na yɛbɛbusa wo ɛbɛduru mmerɛ bi na watɔ bɔne bi mu ntentan na wontimi nsɔre enti yɛbɛma w'adwene ayɛ wo sɛ wobɛ nyame nkyɛn nyame bɛku nanso saa mmerɛ no na wodwane toa nyame a yɛ a na wɔgye wo ɛfiri sɛ wɔn a yɛnim wɔn wɔ Bible mu nyinaa no sister me ntwa ntoro nkyerɛ wo ɔmo nyinaa obiara ni hɔnom a n'akwan tene da ɛyɛ Onyankopɔn na ma wɔn sɛ bie hwɛ Bible sɛ wokan Psalm 89 verse 20 downwards a wɔsi mahu makoa David na mede me ngo kronkron agu no so nanso wonim David a yɛ nyinaa yɛnim no wɔ Bible mu no a yɛ nyinaa yɛde ne hoahoa yɛ ho sɛ ɔhene David David yɛ Awurade ahoɔden
eba ne so otimi kan Goliath to forma Israel for e fa omo hudi ye no unim enkonua na so no na David ni awurade na nam eso me kan kura cho say problem pa na da David so unim adekode oye nipa bia enkrofo yire no ope David problem pa no wade ti Israel mamu no nanso awurade ampo no awurade nim se asase we na wote so no omfa ne easy sa min kan kire o se me enye se me ka kire o se kona ne obi yire nkoda enye sa na me pa kire ba me pa kire se ekwan bia wonam su bia no ekwan bia wonam su bia no make sure se fa se utirim se ekwan no antwe mfiri Jacob tumfo na se na fa se utirim se die besi bia no ni medi nyame achi efiri se onsuruma na ekura wo no ende be kire eho ntokwa ene eko eho ahohomone a ebe taake wo abrabom ebi mu ni abaifo na beko ebi ni nkabrekie na beko ebi ni abosom na wo mu ayebo wo mu se mapoma se David mu de omo ni principalities ebi a wo na wo ye David wo fie ebi a wo na wo ye Esther wo fie wo na wo ye Abigail wo fie enti abrabo no omfa ni easy sa e wo se abusia sori tia wo e wo se wo nua bi ta wo for no reason but ni nyina mu no forget it na ko okodin ko anim a part of life o hia sia sori gina wo na so ye nyina ye di David hwa ye ho ye di David hwa ye ho ye si wo hini David die onyame nsa wo David so na subusa ho se David ye David nyina no na wato boni bi mu ntentan ya no wontimi mfiri mo na David enso David di share ni tiri mu se dia sie bia me meku okoden akomani David pe ema na David pe no so no nya no ma o ema o ma shekawa David hu oba wa shekawa na ne ho wo su se biri wo yo oba single crowd ya ompel nanso so oba wa shekawa wa ware no en na ye David problem na David ote akonya so no enkrofo yire no ope nanso so ade David di share ni tirim ne se omfre urade na ase boni no otim so enti urade nje no enti eduru mbre bia bra abrabon omfa ni hize sa o David osu kakra wom abrabon na wo bo no me kan okra kiro esu kakra wom abrabon na wo bo tie nie abrabon na wo bo esu kakra wom sa na siri wom arehuo wom sotro kakra so wom ebeduru mrebi na ahochire atwa oma ebeduru mrebi na yale atwa oma ebeduru mrebi na watofom ebeduru mrebi ni sister ebeduru mrebi wo ye danya ashiasie beba me na me kachero life is not straight. Forget what these pastors are preaching. I'm preaching reality to you. There are certain weapons and blows in life that you can't dodge. It is of reality. Duru mrebi abeto form ye nyina ye papa David kwasi ada bia na okwa sorry mimi nda bia na okwa sorry esu hu nkrofo ma nkrofo yira na odi akiri adi a Christopher ma adwiri mu omre adi a areho ne se awieye mrema Christopher no eye secret society no over 90% of Christians ye jimi wo mo enti asori na okoro oti Pentecost wo ti Assemblies of God wo oti CAC wo ope obi ahwiase na adwene no opese ye tese akwasi ni ama akoda na ye tu amane akwasi asen na ko odi agye ni mu nyampe di opese wote no nanso di enti akwasi ni ama akoda ye no ebia na nya no ho na ye ni teo bia wo de wi a wo sole anopa wutimi nya aduane di no bi wo ha wo no sole a onya aduane ni obi wo ha ye bema bi na boa no
bema bi na boa. God understands these things. Life, the intricate tapestry of human existence, is interwoven or intertwined with certain things, situations and conditions that you can't do anything with it. Obi o ha o papa bobra, o maami abobra, o papa asifie, o maami asifie, moti mu amufie, sister bra, o ko chini ba, no wanya baabi di uti ato. Na de ote kumase de ote nkra bonten so a o maami nsifie, o papa nsifie na o ko chini ba onso obeda hen. Ni nyina firi ni modi mom ene ne pem. Enti in their quest for sale, or searching for greener pasture, no, otimi ko shiama ne. Said Abraham called Giran assassin sono, or see me compare a setting party amame because Abraham, me tibi papa fie me bread, me papa kura mumi, me papa di mani. Abraham fa me yire Sarah, and so okoye so no kay obi ne yire koda. Eye conditions, eye brabo, ultimi sham like ultimi ntide amaye. Enyina so njeje me intimi ntede wa ye nyina so njeje o efise fie na ofiri mu no eye different from me fie bia wo de bi da buchi aso bia wo de bi wo kitchen enti wo wura kwa obenya bia di ba me no mi wura wa bia me nya hwegi se be koba. It's not easy. David di akon edu mre bi no die David wo nyina ahwere no David sika wo nyina ehwene no hwe ye be fa David yire no ye be fa ne ma ehini fie ene na braba wa born na Bible say na David hu we no o hye ne ho den anwumre me pese me ka cho say hye ho den mate hye ho den tigina say bia ye di wa bom bia nyanye den tigina hye ho den anwumre mamin ka di bi ncho mamin kai trust bi ncho na ebia na we refi David yobia na obenyame enso na ne sento eye nkrofo yere okinkai eye 1 Samuel chapter 30 tieni 1 Samuel chapter 30 verse 3 to 6 David kum naba afa na yere Abigail hwe nkrofo yere no ope David okum naba eye 1 Samuel chapter 30 verse 3 to 6 okumi laba eye naba efa na yiri Abigail eware Abigail kan ho ede ne koi owie ye no osafa vitu eba na okunu efa ne kan ho owie ye na anso wa 2 Samuel tienie 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 5 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 5 okun Uriah efa me yire eka ho okun Uriah edi David na ye nyina ye praise no na owo sento na so ade ba ko na ye mede ade ba ko na ye mede ukai 1 Samuel ho 1 Samuel chapter 30 verse 6 1 Samuel chapter 30 verse 6 mamin ka bibi nchom o say 1 Samuel chapter 30 verse 6 o say na David ho kire no papa David ho kire ne papa anumre me kasa kire de ne ho akire ne papa de ne ho akire no ade nyina mu de ne ho akire no abrabom tie ne ye de ne ho akire no abrabo a obom o se na 1 Samuel chapter 30 verse 6 o se na David ho kire no papa efiri se edom no kan won se wobesi no abo eduru mre bi wo hini David krampo yesi yensi na bo. They wanted to stone David to death. Now, Edomini nyina krabotoy. Imagine see ye did David abegina ho. Now hini mu akro ni nyina yesi yensi na bo. Yesi yensi David abo. Afene krom ho nyina obiara ho adentia. David penkrofo yire no mo ho enti yensi wo hene abo akunu afetie o say one mamari mani one mamanti now so David share ne ho den awurade nyankopon duru mire bi sister it is not easy. It is not easy. I'm telling you the truth. It is not easy.
It is not easy. You will not easy. And money also be nyane tra wa brabomu. Na unyane tra. Hey, ube you obi adoye or the best sorry tia. Ube you obi adoye or the best sorry tia. Ube bua uni bi, ube bua sister bi, ube bua bread bi, ube bua wo fast bi, ube bua wo fa bi, ube koko jina baby aka ne tantan. De otie ye no onti o. Na de ohunu ye so ohunu ase kire da. De otie no eno an on de betu ni trim say, yes opatafuo ye dipa boni ni. Yes akuya ye dipa boni ni. Yes se wa ye papa omu ade. De wati wona sum na eno an ode be jeje, but a part of life. That is how life is meant to be. This time around, I don't allow some of these things to get to me. I block it. I block it. Minia, you will not get it on a softer edge. Unyana fufufu, mama nka se nchiro. Ene, obi o wa asase su we bia owu a. Obi o wa asase su we bia. Owu a ose mepe Abraham kukum akọ. Tie nie, meboa. Obi a wu a ose mekọ Abraham kukum. Kramoni wu a ose mekọ Abraham kukum. Obi a wu ose okọ Abraham kukum. Sa Abraham ya, odi Nyankopon nanti ye. Also the problem pa se opema. Abraham problem no. Abraham pom epema pa yi. Abraham ni ma pe no. Uyi Solomon kura free. Uyi Solomon free Bible ni mu a. De opema pa otimi any Solomon challenge ye Abraham. Ono so be kan say. Erade hu ye mobo. There's the book of Genesis. The book of Genesis. Tieni, the book of Genesis. Ose na Abraham ware yiri biem na a ni din di Ketura na owo Simran, Yoksan, Midian, Isbak ni Suamano. Tieni o, eti Abraham nya de banko ani Isaac, enya de banko ani Ishmael. Said the mama yehunu. Abraham wo mafufuro wo baabi bi om so om ye Jacob tumfo na aseni o ka Jacob tumfo ma no. Just listen to me. Verse number 3. Osina Yoksan wo Siba ni Didan. Na Didan mane asofo ni lettuce fo ni loom fo. Now verse 4. Osina Midian ma any Hefa, Hanok, Abida, any elder. Yenum nyina ni Ketura ma. Osako wubiem, Ketura sako wubiem. Now verse 5. Osina Abraham did ya owo nyina ma Isaac. Verse 6. Ahona yebede. Osina ma wankase obao. Osina ma afufuro ma Abraham wono de. Ebra Abraham tiase no. Oche won ade na oja won kwan free Isaac homa woko apuye asase ne so, which means so many women Abraham problem pa eye mape nanso so no sa sintona na wo Abraham ho no Ewurade wan hwe so an reject no na Abraham so antwe no ho amfra Ewurade ho na sidi wa ye bia ne konkoto dwan na ka kire Ewurade bra Ewurade nchen Ewurade na betimi aboa wo na ho abiem Ewurade na betimi aboa se wafom a Ewurade na betimi agjo enti wo kase mafire Ewurade na ase misuro se makọ Ewurade nchen misuro se manim begu ase me enkrofo nsankeka na wo kro onye papa sister we otise ya he one na betimi agjo apart from Onyankopon, who else one na betimi agjo obi antimi njo Noah ye papa Noah ya awo Shem, Ham, ene Jephthah ye papa sa ye papa Noah ono so ni problem pa no opensa oboro sa otumi buru ma ne be ma nyina da bonten enso ni nyina no woni Ewurade nam ni nyina no woni Ewurade nam Solomon ono kura de o ya we ye ntimi nka Solomon asem wo ha why no see what ya sase we so yo ni patene ni eye hwan nipa no mra out meka se me ye trinini. Okay, in Mark chapter 10 verse 18. Mark chapter 10 verse 18. Yesu ka asem bi wo eye me de say
Mark chapter 10, verse 18. Mark 10, 18. Maminka se minstro. Mark 10, 18. Mark chapter 10, verse 18. Osi na Yesu si no say, ade na ofre me papa yi. Obiara nye papa, ji obaako, ono ni Onyankopon. There is no righteous man. It is only God who is righteous. It is only God who is righteous. A part of life. The obeti biya man for was switch. Yes, why are there? Oh, dear, why? Yes, almost why are there? Dear, how no? A young suman a crown no. Ubi wa akwalana wa wuninti no umfani easy. Or how ni attacks the bauso. Ubi wa adia wu buse urade no eso. Enti umfani easy. Dear upese urade ye no umfani easy. Me na me catch no umfani easy. Eduru mre bi me catch le urade say. Me pese me ye prophet a me sasu eni system ni mo. Me pese me ye highly endowed with faculties that are more receptive in understanding the things of the world and the spiritual mysteries. Me busa urade. Abra urade de do me no. Manfa ni easy o. Ye kan nipa. Me na mitimi nam ko hie obi abrabom. Na me nim nipa no, me ni na tam da, me nya ne hwe da. Esra nipa ne tame. Mitimi nam ko hie obi abrabom. Na nipa ne ka ensam a me nim adigu me so. Me na mitimi yi me yam agi obi to me ho so. A sacrifice die medie edie medini manipa ni di na be wi akire na sa nipa no sa tan ni di tia me ni nyina ma face bi wa brabam na durumre bia me busa urade se so what is happening me busa urade se what is happening also is because of what you carry asof won pa me nim so mbetimi ne ma fa adamfo me nua no ma sofo. I go to some of them when they are in need. I go and support them because I know say ministry is not easy. Mitimi kukuru sika the command so for. Omuji sika ni wani say di matem. Omutimi suma nipa koguna ni mase wo ha koka say koke kansem. Yetimi ka die mi nimbia mada enso yesi mi wo ha. Ye go out. Sanya ma we nyina no, it's not because of anything. It's because of what you carry in life. You see, your troubles will be measured by what you carry. If you are empty, nobody cares about you. If you are a mad person on the street, nobody cares. If you have nothing to offer, nobody cares. But the very moment you see people attacking you, it means you carry something in the rest of the spirit. It don't maybe I know my bamu bu. But me tena sitting here, say no. Let me rise up and go and do another thing. Nema swali ejina ho. Nema kokun okoding. Me ko mark kocha me bompaye when I enter into the spiritual world. O ye niema spiritually. Ubohu se na sikanya kan weapon to be count no pray you come back physically. No abe solve your problem. No asa asase ye ye o se. Na ye o se. Na ye gu ani wase. Enwan na ye se me nkofo omomra. Enwan na no omo di da empochirem eni amaniem meji nwan ni wia na nwan na sa asori atia na nwan na sa agum hufi na nwan na ye de me mpe enti isi na wabamu abu eduru me bi kura na ye ware say why after all everybody go. It's part of human life. Me see who nya ni totroto da. Just imagine. We to me do atem metiano my din part of life. Sister, I did the attempt the beba and in guasi any be gum a part of life. From it do maybe a mitimiti assembly masare nam come baby and normal life. Blue ha abroach so for be and why I said we abroach the chairman. But when in the dia a dear who had catch them and say ade bi onipa bi di be ye wo asase so ha bia fa emre ene na efato so. It is only time that will tell. Emre ne be kire oh the ene say you focus on your life, you focus on your destiny. Na dia aka ne bi jama omo no omo keka de ombeka
That is life. Yes, oh yeah, dear. Dear, yes, oh yeah. Bibi, what can be? Bedroom may be no wabusia for. Ya, over who's a messeria. Me candy and me mabusia for the yamia. Okrabe shot. Omo ni bino. Ah, who wako brenna nipano wa mwao. Abrabana obono. Nipane capre once the Kurani went to school fees that. I can't remember when I was in SS2. Now it wasn't easy for me. Me nante form free fear na mako school. Me nante form free fear na mako school. Enye baby me school am call yes so wono. Enye easy o ekwane wankasa. From baby am free ko school ekwane wankasa. Na busa me ho se na me ni wofafo okrim. Na me ni swafo. Me ni maami nia ohwa. But obi amoa me. Oko obi ani woni seriye. Obi ani woni seriye. They will create stories and level all forms of accusations against you. And the dream may be now say me dini nyina awe me ho. Me go school. No food for me. In front of patu anumre me nidi e bo sex am ba fia. Na ma ba hunu gari no so no e woman bi na ya na ohu me mobo no ama bi edi. Na ba bia mete no mete uncompleted building mu enti ye dua pe ene amango e wo ho enti pe ne tia na makofa bi na masesa de agu ho enti me ba na me ko wuma ne ho a ohwe me din wo se me ye too good na wa che me gari na ma be hono na me de nchina putu na ma twitwa pe ne de agu so no me di na manum nsuo na ma da eye life ene gari ni mi ndibiem o gari ni mi ndibiem bebie ni ho a enye mre eye part of life. Hey, a part of life. Be bien wa enyemre. Obie ni ho. Amata I say papa it's true my family hates me so much. Who dey wa ye nipa no. Obi a me timi nsem sika de ma no. Ono so timi tuka ekotena ba bi no o sen. Obi a enya me a enka $1,000 kura no ohun bi da. Me na me de man enki enipa de enka wo be say obi a enka twen enka twen no nya obone. Osi OPATAFUOR did this to me. Why me say esuba ubohunu aka wachira asem poto tan. Wo mu ame no wo hyase e. Ebi okura me timi ko best stomach. No food. And so these people they will fight you. A part of life. Every level has a price that you have to pay. Every level comes with its own exams that you need to what? Sit and write. Abrabon level bi abedru bia na wo exams a ebeba obetwero. Abrabon ba bia obedru bia na wo exams a obestena obetwero. Ya twero bi papa. Abusia exams. Ya twero bi papa. Eni nguase ni ntwato so. Obi timi ba on chen wa kukuru skana de ama no. Wa mre onim de okwan afast wa wonya sika no. Sa nipa wo ya timi kono asa akosel. Obi timi twa plane ticket fra brochire na waba me kura bia o mehia me bia obeba so down sa so down ho ene obeba na obi na be fom no ho a na ode me mafra okotena brochire na wasel poto OPATAFUOR onyo nipa o ye this me call na sorry omo ye mi say omo ye enso me kura se ma o kan na mi nim ho bi kura obi tibi ka se me obi report to ase ni mi edin say urade nipa ho a omete wasi papa me ba wa sorry ono omo hwe me too much na me nim kwan ye fa so onu hu so omo hwe no so ono no odide ne hu so omo hwe no wa sorry ho de omo penhwe too much me ye edin na me say me pa cho I'm sorry. Or you're offended because obi di nani ahwe. Just look at it. Or you're offended because obi ahwe. Or you're offended. Mama Eva, agbeliza. So for mommy, otuka, efri akra oba o papa. Obedie di say nipa bi afra mi firi wa asole ha. Se wonye nipa papa na ukum nipa de ye rituals entimi hwe na memfa mama ma wo nasi bi mama Eva me chiao so for mommy amkoka chance na ye rituals me sa nipa na onu fra mama Eva no so ka sa me cheme no wadidi mi nsam da
o yare proy nyam na meje na nka obewu eso otimi nya kokoduro kwasa me kire abram manu ntoda no da eye part of human life. People are evil for no reason. No reason. Obi timi nya ho te aso dan mo. Ena nsem wa enim ko an kwasi asem saa. Bro, me kind of credit actual focus. Se one focus na odi san krofo na omu ni abrabo bi abo. Omu de ato omu ne nsenkeka ne kwasi asem na ho. Ubehu ana wa abrabo so ayete se omu because omu no saa o. Yesu kan no wante. O se de wona abrabo tie ne saa na omu tie o. Saa na omu tie. Enti obi wo ha obani namu saa enya nwanwa se obekọ fie bi mu na mpanyimfu ogu ho na akola keto wo fie o na nyame ehira no o ka se nyankopon wagimi nyame onim de oye nyame nim de oye nyame onim de oye onim obi atirimu ne na adwirim onim obi akomam bia wo na nyame ma no 1,000 Ghana crown ka akobusa no 50 pesos ana 5 pounds $5 crown ko o ma nanso nyame nim akoma akura o se eka wo $100 kura uchemu mu obi bi no enu ti na nyame ama wo ha wo no ho chene no life. You can't predict life. You can't predict life. Adam mama Eva so for mama free akra buy me yedi was help OPATAFUOR enipa na sell sa no wow sorry ma what's in the pan for what's the bema I'm saying minimum no e mane how busane be eduru mire bi kura no okopelo age wo bank me car me team also for me car me team na opese me mfa car no kura ma no mfa nkoye collateral busane be me sacrifice we nyina de ma eso timi tanfon se wo se me busane se me di na te na ma any day e life minia eduru mire bi stay focused what let them say and stay focused. Akeka no a part of life. A dream maybe nipa ye cartel say ye best say but I am en hame the entire en hame ne say men ye see oni frani si obeto boabo wa ne nan esibi so makeka onipa bebre asofo bebre anum ahwe enye sofo bia na oga na ha otimi hirawo enti miminim said you obi timi fira brochire ba na within 3 4 5 months 6 months na ne ho ha no na wa ye yie na nioma ekoso ma no busa wo se o ba me nche no na wo nti asori fa na wo ti asori na wo nkwa asori ade nti na sofo na ntimi anya sa de na ama me kiro se obi ade ne wo sra ne na ho odi ekura no enti I am not bothered when I lose people. That is my mentality. I'm not bothered when I lose people. Meaning say, the ekurame eme onipa ye. And the ones onipa be free me na ase no. Onwa na epe and was saying me person kodi hia. Onwa na epe no person yale to. Onwa na epe and no person okọ wiase. Eme wiase ahohia hia o hawo no kwada na to no. And now I'm with free Minasico. Be na brochurefo. Oh, how no frefre no me jato papa. When your mobile, please forgive us. I have forgiven everybody. I don't own it. Like the amoyano and come to Debbie. Every we are living in the democratic world. Who now say what to say as OPATAFUOR this into minute in MBM. And no me down and I mean me domain and I mean me bompa yentia. Your choice. You make your own choices. The consequences that comes after the choice you have made, and you bear it alone. Ebia di echire kodi asofo obi echi, ene do mbe di kura din. Omo tete ni abeti o papa sese. Na de na wo tete, na menya wo papa. Efie ho ma mie pono na afa ma, na de na fe wo tete. Adentia. Tirimoponi adwene. Tirimoponi adwene eda nipa tirinti. Nipa ntimi nko okode nko awiye. Inia obi anu oye obi anu ho no mu a o se oye complete no.
Dabi. Obiara ni hɔ. So you see, stay focused. Shall hold in a cop. Na den a obeduru. Stay focused. Odi akuoko den. Abrabo no you will not take it. Unya ne said the open no. Into odi akuoko den wati. Bible said that David share no holding. 1 Samuel chapter 30 verse 6. Was na David share no holding. David share no holding. And into also share holding. Share holding why? Share holding. Me de bia me catch them kra say opatafoɔ ɔkra opatafoɔ share holding. Wa bre wo nkrofo nsem. Wa bre wo abusuafo nsem. De ye de ye wo abusuam. When I was young, little cry, the only year they threw us out. They threw us out. They threw us out. Nobody needed us. So I have to take to the streets. And I lived on the street. And I love it. And the street has really taught me a lesson. Street, actually me nyansa. Hama hunu say, the ebesie bia na ose me hye me sapo mu nsuo na me ko okodin komanim. And that is life. Enti mo ani nyadin. Ma wani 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 say enyadin. Ma wani nyadin. Ma wani nyadin. Ma wani nyadin. O hwe ase asore. Sorry. Na ko okodin. Na eden ya obeduru wa abrabom. Ewurade ma wonye sresrefo. Ewurade ma wani mu muase. Ewurade ma mpatuwo nkan. Ewurade nkan ho ba bia wo bia. Yesu ka se bi wo se me kam ho wo mo ade nyina mu nsohwem ni mama ne yim. Na mi shirawo. Obia ni wa wotene, obia antene oboa. Ma obia hunahuna oboa. Obia antene. Na asase no kura ntwe mawo. Nti o na mmom no hunu se fa home for it niema entene. Emfa home for it. Na mo wani ensi awurade a odi na chie no. Na awurade ba mu wa yinhira. Anwumre makraw awurade nkai wate. Onkai wo yafunu mu aba. Abojirofo me ni problem o David. Mo amofrefre ne mo de cheopa ne na munjai me ni problem. Why? The OT bia no eye wa wasem so fa eye wa wasem wa na ko chichiri na o se afi obebe fi abre epono no se yentum ana ya tu me chia mu nyina mma bai